condition na obedi wudwuma enso so ede ama menoma kɔ eye enkan ena wode na ba wi Anunti ani abusua Ghana de semamba na wo comment no ode 0533 898915 0533898915 SMS no WhatsApp ya be kind the amount Facebook ni YouTube nso ya dem search Ahenkan 93.3 FM ni ya capital letters atwo ya kase oduru odmo a hwiegum ya be kenkan ede ama wa kenkan for ene enumre eyeme afia ampofo wa mene again pa hene Kofi Mensa dene papa na papa edi wenim kan afi Ghana de chimama petakana afei wasum ensam ni mu nkyira ase ne fiti ase enso so enie Ahenkan FM akwani mu ate ye sansam no ase ade ama wana enei ayamanywasemu ene edo enso efri eye ase na mampanyini abedeche Dr. Alhaji Mamudu Bawumia kasamafo aye Dr. Gideon Boakon sa me ne okazi opanyini so adrasi mpiani apaso ahwe nsam de agu on mo pa a chese anya asam ketua tise chia me agya wo yi apaye no na ne nsam a wo kan nyina no wo kire mu se Dr. Alhaji Mamudu Bawumia aye mampanya abedeche bia Ghana abakosemo wa bone ho moden papa chese ni dipa dia Ghana abakosem nya de se be ya free mo esanse mampanya bedechire ene chese dwumadi ahoto nimdi ahoto a wode eboa mampanya na dan kwa akufado no enya sam ketwa enti bibiara de di pefe a kire se Dr. Bawumia Fimpino ene aduonu enum wono ana Ghana fo hwe na nim kwan se oba be ye Ghana ya mampanya no atoto no mama no ma so akọ nim o kirem ese wokọ eye asoya wodo bi tise nwuma sua so ye na afe wakọ asoya bi enso etise pomdi asoya ye na chese nsoya wodo nyina wokọ abon se Dr. Bawumia ne sanu adwuma kakra ho so wo se free ese chese ninim de kakra ho eno so kura chi ubodwam ewo yapomde ensem o se od bibia akọ digita edamo madwuma no so ayemre ede ama wo ne mo na enu ekirem se Dr. Bawumia ayade so wono waye krado so Ahenkan ko de besu ni odebeto ni metri so na ono so ina fam de aboa ama bibia akototi Dr. Ayegidi Obuako chemu se Ghana fo nipa dodo a chese omo omaimo no obia de ne wure ase Dr. Bawumia mu esen so hwe nioma papa no eye na obaye Ghana fo bi kwa zuzo ontimi twetaku ni ade a wamso vice president ode no betimi aye na so wose nei ye kase ye de nioma hodo Bawumia ye de gu eye enkrata eso a wansha enko eye enkrata hodo no mokura enkom pages makoma ko be se 20 kura na nyade se ebekom bebre beka enti papa nde wabo adwuma esombo enti Ghana fo eye de MPP fo nso benya ne mugidie no mama ne tumi so to frank afama wonmo a afi break the 8 no aye possible with Bawumia omampani abedi akire ogetuma ho brase mu se enyuma pa ekoso wa bawe mu bebre no enam ono nso so ne president Akufo-Addo gidi a wanya wonimu ana yetumi ayesa enyuma ni bi adenti na nipa dodo na adwene mu no omususu se Bawumia ene vice president wa distinguishing who ye pa wa Ghana. He has been the most impactful vice president because watima danso unlike the traditional convention Ghana will be your mampenia bedi achira won share the new role bia but look at Bawumia even in that limited capacity any role send your constitution is achira no watima da modern mobile disonko ama Ghana for do na adwene yon say we making a lot of impact as the best vice president in the country, so to speak. That's what yes, even as vice president there. Dear the Chesa on to me near the best president of this country. I'm for the channel to us, yo. Enti papa no aye bi pa ma ne obi a gitum se wono ene man panya be de kire obo no mode pa Ghana bakosem dia na de na chese ye do man ni nyina hye ne nsa ese wonye man panya de na chese wo mo ne homodin obaye adwuma ma na bro so Dr. Alhaji Mamudu Bawumia no Ghana man panya be de kire ena ne kasamafo owura Dr. Gideon Boakon esa ne mrane a wo ton na e de ama Ghana fo no Yankwa yanim awanu medo nsi Akan Kasiebo no emu ananu na meseme na mobi danchi
kunche na mete se obi tu ne bafo se diulem emaya na wo sesem sa no diulem na se dua boyefo ye bebo dua kunse sia se wa ba ti ni ba bi no anka so bebudo bembe na no befa obai hu sa fa no ho oh me waro me yo say me fa oh ya ba wo baby boy ya ba wo baby girl oh me do kwache mabusua de na no fa ba naija patri kotom ni nya tom se korom ombo wa wotwa boss abranti achim nani ahwe east abranti ya mimi gina ayo anafo hwehwe me o se o apu efam ha ya na mehwe enti na ma me ni tu ne bafo se use and dump de enye se obafu oba na ba yi oba kama fufura suhunsawam nkwa kejeti asenga onko suhunsawam hwa na abekọ na ukwa wie na dampu oba ya na fe ma no so duabo so amo duapo bo nsa wuti TV so antena hodo bekọ na fe udi enwani monyam kura aba from bozi ya twu su ntonto wani monyam no ededa form kra ye be fa no form atufo bo enu ti no bia futu a odi tu ne ban efo no se mema na maba no use and dump no eya ye ekuti na nkofo mansu ewo ewo man Ghana mu oni Africa ha na sa futu ye bi anya me se Canada akumpre kwa Japan me se mimi twam ano no so twam ti wo beti mi twam no em huam na mi tu ko oh o twam na nkomo no tu fa ni hwinim no se ma mi nyina ho ntie bi na wajina watie san komoni bi ese use and dump anu wase use and dump ya mami di tu ni baifwe ebi wani o patriotic party no emu etimi ga se Canada kumpra kwa Japan ya na ni abre ne ho afeche ne ho so wo pese wo tu franka edema new patriotic party no wadi ababa tu dwoya wo kire mu se eni pipia manyokuo no ewo suban ni ye bi a ensam fata wo mo ho a ewo se wo mo hwe no mo jai wo musuban se u ba fofra ya beso nsoro ene ya wadwuma na wo ya kura no omude pese obudi bi kan ho ene ya na wudi usika ma wo mo na wode wa ho ode ma wo mo wode wadwiri ni unyansa na wode bua party no na party ni nya baabi papa gina huri sirie pene ya pese ya brosko to tu baabi ene waso wono party ya sa use and dump na bi ma na kache enunti woka edi acha new patriotic party for ne say pass wono Canada kumpre kwa Japan wa bredi mojani abwati ahesuate mpenten kwa na eni pipia manyoku aba power ya wo mudi Ghana ha him ekọ ha sen ha na nado oya MPP ni oya mampani ba omianso ya MPP ni oya mampani abedi akire ya ka minister se wo krom ya MPP for enti MPP for na edi ade a na ono so ni moja ka ho bi ni fifre ka ho bi a ont na ne to so se afe na dodode na duru ne so so ono so yase de watwie no watwie ma na afe no onchiri se wodi bom enti wodi bebom ba ko wodi bebom mienu na so ma ampne o the force bebom asum tan wo wi waka kire mu se man kan kire mu se mi di ti woka ni plain waso ono de na asem no ya won fa wada waka ni plain enu nti waka ade ache new patriotic party MPP amanyoko no se wo manja se subambo ne no a obi bua wa mo na afei o mayi nipa ni mu eja na si nchen so mo nim no manja se subambo ne no na o mo ya so mo di bi beba no so a enyo mo anka so mbefra akokọ se alolo MPP, they know the truth, but they always want to sacrifice Canada. I won't do it again. MPP, they always want to use you and dump you. I will not allow them to dump me anymore. I won't do it. I will not sacrifice for MPP, for my children, my family, generation to be humiliated. Ani aye asen centrum na shebedwani emprempre na ni abresa krodom apreso betu franka edi ama new patriotic party ani pipi amanyoko no onimonyamfo Kennedy akompre ko Japan na wotwane samsu biemu a na wo ba mane achems asembia wo krom ha anas areme ya anas ya wono okọ ensam dukru nkwafo ntwolom nkwafo
chobosum enkwafo trankim ko hwe nsam a ekoso won kwafo kokoam no na woni abrante bi ya adwuma efra na Ahmed Swali na sa Ahmed Swali MPP amanyo kon sese atwa mo ho freda ayo front afre epeso mo ya kira Ghana fo se wono Canada kompra ko Japan eneku Ahmed Swali enu nti wo se wo ka ade a kire mpanifu a posifu a wo krom ha wo mo ya san hwehwemu nu se Wamfa enhwehwemu no akire nsam na betudwa na Ghana fo hunu nipa kropotia okum Ahmed Swali na ye ka alakia yi I swear to God want me nkum nipa. They have done their investigation. They know, or even if they don't know, they should bring the outcome for Ghanaians to know. Where is the outcome? Why have they been quiet? Are they saying to Ghanaians that Ahmed Swale, when he was killed, the police didn't do any investigation? The security didn't do any investigation? If they did, let us know the outcome. If it is Kenya Japan. It's as simple as that. Be ABC, simple as ABC. Nipa wuti ninkai aya emfimfi mantemwo kwansuansi bako. Asin Central abatu ampeso aso mura shebedwani sese dia papai ho Mr. Shodan ya bre papa so obetu franka no abeya mampani ama eni pipi amanyoko no onimonyamfo Kennedy ohene e Japan na ma yakuyanim ewo eye ensanfoforo enso emu na ne ye hye ye nuane awodo ayedi ko nipaduane mu ene nra awodo de nipaduane ye na afie de se ya wonso yade sadia ni dwadie wontoto yase bi eko na abedwaku a wonmo na ehwe ye nuane ni ye enura wodo edi ko nipaduane mu eye Food and Drug Authority for na asem no ekazo mo ne aposifo aka mo tuma pa kira no a ene okopie mu ewo atoye etifi mantam ni mu a womo enso atomo agumontre so ehwehwe enura wodo enkrofo eton wo dwa so wa bra mu ni tumi krata enye enuro nko a enuane awodo a eye wonom so eton wa bra mu so ni tumi krata ni nyina no omutu omo so sa ene anya asem ketwa wadi sa adwuma de wahihia aso no kire mu sa nipa maako enkono ena wonom sa aso wo mu a ebi eton nuro ebi ton nuane wa bra esa enuro ni nuane no omo ni tumi krata waso omo ton ewo mam ya ne sa yo so ntino omo sa so omo pa atwom de omo akwa gina Ghana eye amamla no enso ano nanu nam so amye no opanyina wokopie mu ewo atoye etifi mantam ni mu a Food and Drug Authority wono ena cheso otwa mpanyufo no enso ano eye orura abet ankoma ebon komo ebusa ni se sa na moyi eye de kra no mutuye adobi be yi omu sutira na asenkofo bi eton nubone anaso obi ton ndro bi a woni tumi krata ana sa no mutu wa na mo ana o chemso da bi we eye o maso die kase FDA for yo maso die kase waso omu etu wa na mo abrano etu omu to no na na ba omu musa akom no ana mutu sa na mo no ampa omu ko ye so na nkrofo eton eye enura woduo bi a ebi ti se yese adrobu afredi se ekikimi ene wonom na wo so wantimi anyina ye ebetu ahwe ebi so tonuane no so ni kwa se wonom so eton tini nyina mu no womo safo no mo sa ka womo a wom kwa kototo oma no omobota no omni suade mu do mo mutumi so mo nkoto sa nuro ni nuane no om kwa kokyere e wasandi bia. Food and Drugs Authority and Ghana Police Service for Yekaya Hubomu Echo Bequire Market Echo Ye Ijmo FDA Beka say Echo Market Soup say ye market ni momo peddling dro say obi esundro equichin obi wondro one bag mudi quichin obi ashishe ndro ewo market honomo in the open ton ne ajadia ye we no mina no na ya arrest yo mina say achiche omina ye sanso Echo kohwe so say obi ton product dia ye ndro a FDA and register ya and no police for from the regional police command any Food and Drugs Authority kan ye humbo ma ye ko be kwa ye say adwuma no a bomodin echechecheche omo to ton sa ndra horo bebree a FDA engine to mu ye nim ho hwe ya na omo tonton ho no no ye nwie adwuma no from time I de ko ye adwuma ho no no na ye nya nipa be 9 ebinum ton ndro ebinum so ton ha no omo friend say kikimi no ye nya ebinum so omo tonton sa nyema ni bi eni ebe woso se akikimu ebe woso mo ho kopie mu asende bia mo ambetem samia opanyina oteni nkan kopie mu ewo
atoye etifi mantemu a Western North no wono na Food and Drug Authority no wotria eya abedwakuo no enso anu ototo nioma owura Albert Ankoma na wadibi eto so na no eya futusem na wotu eye omamuni nyina ni adehye no nyina se enei no ye wo enhyehye ye wo Ghana ha ye de ye adwuma Ghana mamlada ha ansa na betu na mobia no ewose wo hwese amamla no anasa na mo honam so no eya na mopa elizo bese woton aduro bi wo ye aduro bi aba na hu se timi sayade a wantimi fa opemu emfa madwama so da bi ewose wo kɔ na abedwaku a ewose omo so ehwe ehunu se ampadro na wo ba no wo de ba no esafata betimi aboa sayade ampa no ma gye atomo mo tumi krata ansa na wotimi de abedwama so ntimi entiase na wa mo timpo se ma ye adom de aba anase ma ye aduane bi a se bio aduane no migiri ye se udi abeboa mo apom de akonkan na de aba da bi etu o kye se obi biara o man tekire ne yenya ye pe enti e de kura be ye ni sode se wote Ghana na otimi ye aduro ni etimi di sayade wan empa de pa gise bayifo pe enti enka ya sempa na mum fafa mamra kwa so na yenje entum futuo ne se edikan no yenton edro ewo ya pampemu edro Food and Drugs Authority register yo yen fe drone si ya pampemu nkwechi eno no se mra ewo ho no se ose wonya registered or licensed shop bia woton edro no ose abrofudra pharmacy council for ebe register na ebe license shop no a woton edro no wo ho no ena se ye bibidro nso a obenya shop a TMPC for nso ebe ma license a no so de beton se ndro no yen fa edro no market ena de woman so no say wo person wo ton endro so wo make sure say endro na wo ton no Food and Drugs Authority a register dro bia na say product bia wo beton no make sure say Food and Drugs Authority a register sa endro no answer so wo shop a wo de kugum anya sa dia eno watombra nti embra no betumi ene wo edi adeshimama ene a wuti yei wano ena waye head of Food and Drug Authority ewo atoye etifi mantemu Western North eye owura Albert Ankoma na wote ne no ani every akiki mizwe na ya mra mpatam ha ade ya ekiki woni wan eno mema na yusu ana ma no sa do minimo wa minti din kurada wose wono mo mfrɛ ne se ekiki minti mi woka kura no se bia tramol ni bi na woka na se tramol de nkikiu okay so tramol is wetimi gigi anti ekiki mi be timi ayi ni bia kajiri banchre apia maya no okay ebetimi aye no a njaru sa na ekiki wan se oba no bet anu sa be kikam sa na de achi okay kema de wo ye yi ade na nipa agi wasase so omo je dai edwa na dwan kofo na o omo ye yi omo ye yi wa dem wo kofo na ju sa pesa ade na monje omo siripe pesi enku sa ade susu be unu waja hoko ade obi ade original yento aso sa kaguma so obi ante udi Debbie mo munnyoma ni bi wate na akokɔ brɛ ma nkwan ampa nipa so brɛ mu owuo eno kre munkiki nko mo munkiki na owuo anasa abusia yeguso ya tese mu ade amawo na emprebre ye kwapiam awachem nsuafua ya no awa asane manso across district ni mu achem nsuafua New Town na ehonomo ena tese wonomo bobna etie mu kai de ba asem na tia de atensan so ma hye mu ntumam ana nkra ne remo omsi dabi o we kura de chen nkra ne ana makamakom si dabi kamakom kura ne akra ya sanka jakebe no nsuama akwafam kakra we de chance ya kamakom o ye branka sanka na ensuafua New Town fo echirechiro mu nsem o che de ntia wa mo bre no enu wa mo kasa ban ya watisui chese ensuafua fo de wayi wa mu kura apa wamwasi nchen no parking so ya park wo mo enu nti wo mo ka eri akira ban eni omo so mo mpatam ho no
eya sene manso across district ntiemu mpanifo embra mu nsra bam no mu mbesi hospital se clinic twotwopua bi kra no mbesi omunsima wo mo empa nurse fo mbegum na omonso apomodin nsam ngina brane na omo bre wa mo bre papa yesi nipa bra wa mo bre na wa mo to amsam so ne Ahenkan Kasiebo twotwo kobo an wo budi tu dwa kire mu se mpremprem so afu ho se ukopo ho asam na wandidi ye na kwadidi bro so na ya mutuo ba wo so a wa bra obabre no ha wo ba nhwe kro ba mpa ye se rade be fa me ko esan se unya obi no akacho so ma check your temperature ma check say na mi check we ma hu se ade we na ntibaji aduro we hwan obi anwuno mo ho odofo biara nka wo mo e wo mpatam anu nti wo mo ka kira ban se wo mo yade o mbenya yade no ho anu aduro nti enu wo mo sre se wo mbesi clinic kakra bi e ma wo mo se ne be ya ja mo nso ebetimi atwetwa mo ho chips compound ya bebe aban fa ba ko mba poso ho mfa ma wo mo na ja omo nso yade a omatimi ahwe atoto nneoma yie na omo nkwa nkoda esan mu ho wo mo to omo samsu biam ja do omo kire mu ho eba ba mu kire se omo akwa so atete apansam se ko ntebe enti daben ana abobo ya ana moto brum ta ne tuntutuo daben e be free nsuafu wa ba krom na se pemfo akura timoto no so bedru ekrom se no wapon o anu nti wo mo ka e de akira ban se chips compound ya wo chichei on beto ba ko mom wo de ma agbormolukutu olukowu omo meto ba ko ma wa mo keke na wo mo so homie embrom ho wo mo di tudwa biam ya no mu chem se de atwu wo mo nso mu kura di asam ni nyina etete wo mo ne apemfo a wo mpatam ho se pemfo pa na fui boso nanka ese ka ensuafu ani uta ho no ano ko nya nurse ni bi tra ne ho no e push no we dey da bio moto na ma push ubati moto no na moto no eye prum no o ka push wom enti yede ni bedu krom na bia pemfo no so wan hwere ne nkwa oba hwere ne ba so wan hwere ne ba afa kura no obedu kura no ntimi ho enu nti no omosre pa asem ne eye critical issue eye asem hia asem watete wo mo ani ti omo da wo mo nanti empanifo nya ne ntam ko fa show patupa embe solve wo mu case ma wo ade aye hia wa apa ya clinic so bi yare na ye de ne kwa aya ye mo bo se ekwan na so nye ansa obefre moto na abobo ya abebeduan na ade be ye nipa kono na ye fa mo chomunya mo mbo aye o ye kwan no ene ye clinic no na mo mbo aye pan titire ya pinfo mpo romia obi nyimpo na wo kan no okwa aya ye mo bo clinic teachers bungalow eno important ade a ehia ye wa hapa serious bibie tumi si yare kwan so numresa ebi banza dise ye freka subo ansana obefa yarefo no ede akọ na mbo se ben ya ade a first aid de beto edina akọ di so efu a ye hawa ni se ye hia clinic to de bi na se ye yale kula ansana obekọ hospital no kula na obekọ kodu na nipa no kula de be na ye na ewie ye hia clinic se mpo awoka obi a ana se obi yale anajo kra mpa obi ni ye muka no kra ye be fra moto ana se ka mpo nu ehun ya din mayen Ahenkan FM ani awutie ye ya de hie bia won mo achimsuafu ano ewa sane manso across district no mo ensuafu achimsuafu new town fo wo mo ne apuemantem anya kire ye hwena no ha ya bra mo bre ena ate no Ghana adeshimama eye enwumre nosia Akan Kasiebo eno osugusu awu ete number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so na yebekọ nsamfu from ano eye awrehosam na yediani echemo fifiri mantamuni mu asen atifi mansi no emu kura ofeni se asen plus so eye awrehosam ena asie no na tweme meba yade mu nkyeremu bebo emom ma yenna eye ye naboafo asiai nana apreku electricals enei eba no emframanyunyum fidie no the friend say air condition no aha
eba ho ahusiesie ne ho dwumadie dia ne nyina no eda na preku electricals abam esanse wo hunim die pa enu aseme nkan cho se nei ebi akotobi ekwan befa so a wo de bebo ama na ye adwuma no adane adwendwene kase ewo eso a na wone no edi nkomo baba no de abebo ama na agba adwuma kama de ama o ebia na babia wote sisi ano obese utufuru okọ bia foforo na san condition na bo no mtitu ye han dan no ebia wa na wa fix wa de tu obese otu wa de kọ efiewura ne ho ahi nti wo nya ama no eno so frɛ na obeba na obetu wa de ama no ono asa akọ no ba bia opese wo de kọ sisi ano na timi enso abo ama no ma akonkan ebia wo air condition bi asai eno so se wo de bona mane obeba na oba bedi udwumadie enso e de ama kama ama no ma atimi enso akọ eye enkan na eba no se enei ekwan befa so betima nyanya mode tumi wo ofie de di dwumadi ahodo no ni nyina so menkan cho se odi hu adwuma nti eba no wo yare na ofie na wasie no se ye domestic se ye industrial se bia wanka se ofie na wosiesia na so wa bia adwuma bi company bi ana beso mo be wo ya honom de mamo se de be ya mbenya nkane ade di mutwumadi wo honom a ni nyina no wo se menkan cho se odi hu adwuma ana so de somna wo be hye no wa be boa kama amenoma konkan e de amount 110 220 wire no so di hu adwuma no ano de won nawo da muni nyina waya adwuma se bira bia oba friend bia no waya card so oba beboa ama eye wo hawa wo na mu no so watimi ama watimi aso ano kama na asemda wa akire kura ne se wo se nei adwuma waya den enti wo je wonu ma amaye krado se nyoma bebo so yi won be so mo ji hu nimdie tie bia installation and repairing of air condition no wo dia two trim se ana wo ho adi suade hunu so pese usua ho ade ekọ animu na hu se de ye na ni nyina no se de yan so adi fish adunum e de aircraft ne monkomo obejo na wa ma santete ne nimdie na ma no matimi akọ eye enkan na ba ku kem wo se eye ceiling fan no abonframa no de bo dan soro ane de bo dan ho de ye di gina o ma ne ye adwuma ni nyina no odi hu adwuma ti ceiling fan no ne standing fan ni nyina no odi hu adwuma odi an se wadaroma oni ne bebo nkomo ne mum na chiri kwan no ubepiem wo ye ne achim ane kotokum patam ya no ma wo eye achim abenase enkapuni mantam so wasi eye na tra ye ne bi enso e wo no mo ene ne mo nkomo yi e wo 0594 kafra 0594 568 128 0594 568 128 and 0242 738 404 na fino woni na apreku electricals enso etimi atutwe enkomo sanso ana ampo bo no nyum wo se yade de yade ya pa na ema yade nka ho entompa so wa bra time e ba center fo aba bepie mu o my konko gana me o mo eboa mapom de fa ne ntoma pa e de efra what the time here ba mixer e de aba no no eboa ema enei nti de yade malaria no me patro tu asese hu fever so ma ne njuni padua moso wanum ato ntimi didi aduane na siwa ni me wodon sa wowom na de chew manum kra nyam de no apie sinje tena wai wodin sa de sa na to wato anamo nse na hwade wapini ho ompa no ompa so jonku na tese enkoye mfama wa me patro pebi na bobo na emo time here ba mixer no ebedi wasem e de amount wo wie ye wo the time here ba mixer so de aba eno so adwuma ye ne se eboa ema nkoboa na wo ni padua ni mu na asra no mo ye den pa enti boost system no wa no kra de omudwumadie so mo ma yade bia kra mebo wura de padua na fena wakọpa anu aduru enti eno de bo yade ho ban dodo na so e de mawo se me pacho bia yade mi so achew wote so awate agu so sabi kafra chofa chame ohune na eso ni nyina no o se eye time ba mixer ene bedu asem de amawo enei ubodura mo man Ghana no man ntoni ntwasem ba bibia da obodura bia no ubodura pharmacy shop ne herbal shops awodo mu a enroi enye na ewomu anya to apetimu a enya asem ketwa emom open duduo mu a 0244 4176 69 0244 4176 969 Mama friend be from 0244 4176 69 time here center no na kanese so se ene nkrofobia bebefrem ai nipa bonefo no moja mpa mutrim da abo ahuriye enti ye de ne kuta asenso de time no
ɛyɛ TIME krofo bi do am de TYME bi ne na mu ho no mo enti ano mo ani so aba ho so na etimi aboa o ani abusua na oyade a mekanfo baby papa pa de bia ya kan wasem a na bebusa se ti de bia de nti na mo kan se ye pese wo nkwa umfa nto chacha enti Jubilee Hospital fo beboa wo ema ohun ato me aka kiro se first yes amayale fever yamoko put in the bentwa finito and jump and pray atwam ene yade ebuwa no wan put in the bentwa na nya adwuma agire ukọ lab ni ehuru yade kura etete wo sese yade ababia so odin ti tete honom na yade abeba no ma so omre na ye free jump pray ho ene oba jump ahwe obemem because o jump no na form ho no ntokuro betu wani na hurudu oda grave enti mesraw yade na abeba nse ne ho ahomete no yade bi ni ti ankotena ho nka se o me nanam abreso o mkeka we ni ayi kwa unsusu a da bi ahampo de we mi twi ayi onyina ahwan me wa ayi na me de si jaso a yade na aba ne de nyame nko ananim de enti asese yade no ano aye densa wani ntimi hu agire ye collab enti empatemu a o pe hospital etia pa Jubilee Hospital pharmacy wo ho enuro papa na abomma se den ti atwra drama wa ye nimadura ya twra manya afi na obe nante achi oda abonte so kopa durato pharmacy waduro bia bi wo ho antenanta oba ofa yafu a Jubilee Hospital na wasa wokọ afi akra nda yafu mu ono ultrasound machine ebehunu sa akra ne ba na ba ema akra no da yie wona yie da obeba no 9 months ne do aso a odiniti na eba na ne nan na eba nyahu se ne ebe ye wo so obewo ana wa be chimpushi bia na se ebe twitwa wo ni nyina agira ultrasound ya enti ni mesra so oda prayer camp bi asore ne nyankopon be ne de hospital so wo se hospital for yo de Jubilee Hospital wa wie no so akwada no se wankwada ne Apollo Hike International tepua ana aponyanyan kwada no aponyanyan fo nkwada no omra busa o ma me wa kompuom na no nte da aduane bia nso de mana ham no wadi timesraw obia na sunsun bi wo me fie sunsun bia wanfo na nkopos na ntake akra ne nyi ne sififie mu ne nantie mu anwe ne da mesra ndi uba na browate postnatal care fa ni ko Jubilee Hospital yade bi te to afa na abesoa wo so unnim ho fare bai emfa ntoto wa no nkeka ne nkofo beton wonko kan kra ye ton na wa de wasembeko ubeti headline uyembe show papa enti bibi abesoa wo so ayade a counseling unit Jubilee Hospital mbete ne te ene wakasa ma wadwene ma yo fine akyerɛkyerɛ kwan papa no wafa so bonse yade ne kofom kra wani ya prunso tatatata eye clinic wo ho diabetes fo no mo clinic wo ho hypertension fo no so mo clinic wo ho hospital a clinics sa hihiem Jubilee Hospital kwa wo mo kantie aduane so de A1 edewu udidi ate the natural food ayi bia nkeka ka ho udidi ye no na wonum wadro bo se yade no hwerem ekokra insurance apomudensi achiban ye adwuma ankura de ne aban de ni nyina wo moje afa o machira kwan odabo abo kwantempo ne so amantan samso ne so ena abehu Jubilee Hospital mesro pusu ahoma trufwe na omonjo so 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 0241 784645 nani Jubilee Hospital for ntwetwe enkomo afema yantoa anwumre no sia Akan Kasiebo no so na yade wo eko eye mfimfini mantam sadem di kan ete ho ekere wo no asen etifi mensi no emu asen praso ene yadrei na amanebo yensa eka eteremu ese
Owura bi odi fishia poli du enkono. Our friend say Godfred Nelson. Dia dan so nya asem ketwa Godfred. Na dodo na friend no Paakwasi ekọ eye school to aso gira pan a eye gina pan miensa na je so SS3 a wasi ogusukura wo twere. Na owura yi ni o kyerɛ mu sɛ wakwa kwanyem ababa wa bi a wadi fishia poli du ensia ɛwɔ kura wo friend sɛ adanse praso na wanyem ababa wa ne awie ya no ɛna ɔka kyerɛ ababa wa ne sɛ awura memmoa me hu o we empofiri mu ti wadaroma yen fast nkrofo na duro no pebi na ɛfa yen fast yifiri hɔ ne ye ho ntɔyɛ why mesere wa na menyanso sɛ mɛyɛ agya si wa wani tua sɛ me ko school nti me wi ane atena ne ato ababɔ no so nti waka sansɛm we nyina wi ye no o kyerɛ mu sɛ ne girlfriend no awadi fisia ɛyɛ du ensia ne tiase fifa nduro bia ne ade a nanso obua saa akora na ne den wasema kase meba tiasfaza yusu de meba yase nchiri didi ye dewa tiasfaza suru be yima to atwene meba makase meba de meba opa ye de obi ye bia enti na de aduru de awasa abofra na ababa wa hwe na wode ne ba tiasfaza si so wawo abofra no otese na fua poli edu achi ana eya abrante e friend se Godfred Nelson Paakwasi Wanua kasa kyerɛ mu sɛ wo so ahwo den obeba me boa mo ɔyɛ ade wo ba me kyerɛ wo pa me kyerɛ wo entu anu so kɔfa ɛyɛ ɛdura yɛde bɔ nwura yi ahyewura na bi frɛ no we decide ni bi ɛna ɔde ma abɔfra no abɔfra wadi fishia wadi na enafua duo ɔde ama abɔfra no na enum ɛne yɛ ne ɛyɛ Nelson Godfred yi ne nana bema aye friend se owura kwaku ako ebon komo ne ebusa ne se opanyini wo ba no yese bonefo se mo akwakodi ni o eye nokre ana osi o eye nokre na asem ni mu kyeremu ne se ne ba no girlfriend no ye friend no Estaba na sa Estaba no wo abofra no enfie dunie edekafra defo adunie no da abofra no to dem so okwakodware aba ogodware ya obeduru ya abofra na wada wonu ma chese osun enu ofa no odi ohunu se bi agya no fo na do ne kon ti bebe kafe ana agya wode sa no de no fo ne hye nanum na ode se nanum no se da bi ensuo bi agina abofra nanum na wo hwe ne dio se da bu de anya no fo nsuo eti ekire no hu sa abofra no fi ase asabi ofefe amu pendo bi di mema no na so da bi antimantentam wode abofra no ekoduru Asen Praso Presbyterian Hospital se eja wonu mu hwe na de abofra no wamo so emwa no na wamonyi ne nkwama no awode ne turu wanu ma atese animdifo amo ehwa pobdi dwumadie mu kyeremu sa abofra no yama no awuduru na chese ya poison no asem wedi anu ohye na eno na eye Godfred no ne nana bema a wodi asem mu kyeremu de ma ye kyeremu se ne nana ne te asem na pe wode nkuruma fa ne nase trom wayifum wadwane a chese mo hwe na omo ehu no na owura kwaku ako awo no ena eye nana bema ede ema Paakwasi a wadi anyina ma ho sam yi no ene yamani boni wahene ba nyamedo kwame adis etwen komo onye bibia nti me ba na mbisa no se sa Friday na wani ufie ho no no okwa akudware na ode akora na akoto da miti oha obo hanse boy na betwe ne kon abehwe nanim wo adwae oha na boy na atweko na no hu ande koro tibro no odware wie obaye no na sa akora ne dada mu a na no ma ehuro ne ase ofi na boss se na ho na amane no mbehwe to mbehwe ye no na ye no kora so se boy no omuhu se ifi ono omuhu se boy na fa grandma zo no abiesu a ceiling white na wa no de krego eti esa anti otie mu wie no de koma akwala te bla me ba ne ba na akwala no de no de amane wi to ande na afi na ya won mu wanya 1 week 2 days Ahenkan FM na fuadu akora wayi na fiate asfasa asiso na afri so benya hoto wadwane ko na odwane dwane a okwa akoto
opanya wote ne nkan eye kwaku ako wono ena ne nana eye Godfred Nelson dodo na efre no pagwasi wakodi sansemoni yi na eya no ahwe weni mu na de ablante no fonyi na atoso na yanhwe ne bi ai sansemoni tiri echiche din yanhwe ablante ne sansemoni na wakwakodie no yanhwe ni abofra di nyina areho pa na eno achi ene ne pagwasi ne nana ba nso so bonkomo maame afia tawia esu kyerkyere mu kyerese wono kura de asukokura hino wadwene ho kura wonte ase ntoburagu no odwene ho pa tese ezi so awase agene be de afa sene nanya we pa timi edi bonfo sam se die wadwene ho wonte ase ne sayo sintini wonde waka kira police fo se wono wontena se nya batambone ema no wo bi na ene sayo sintino enwanimu ya police fo nhwe na ne nana no mo nkwache no na afi amamra no ene ni ndi se de se na fata akrana dia wa ntwaye me baba ma no afom sanse wakofo ba na nka wo ma me akeka ho asem akrana wo me ma me nche ma me hwe ni bibia mu a enwo ba ni me nya with 1000 da me ba ya akrakra me kofa no na o ma hospital da me na me de ba hospital ya nkrata bibia ukwere ni na hotwa wo ka na sumdue mu kura na wo ye mani aja nkasa ni hu sentira me ba no tumi de adro we kwama kura no kitikiti chiko no awade me to frakasia no mu guase kasie mo hawo ni atete papa betu me nibi ni ma me ni papa me ni kunu awu na so wode aba me ba no me ka akire no maje se de ati bia ena me se sika enni me hu a me de bekọ akora na wo fo wonti me stress o metra me nchen na me hwe ko se obewo mia na me hwe Ahenkan FM te da no po me decide se ne ma me na akora bekọ akọtwede enti mo anyi suku a wa akiri mpo ka stack ya wa se asempa ne asem na ofudie nya me bua na okọtwere onkọtwere ho na ho ne de akora na wo me nchen akora na so sua metumi de na ko school na ka wanu na masade na ba na ma hwakora ne kama enti akora no kura me de na tumi ku odifu Jones a wawie enti ba ne agemro so a ya wa de me pa no na me yi ne kan meto ensu to ya enti pa no me yi na ntumi ankoton ti fia da na patutu na me se da bi na me fa pa no mfam na sesi ansampo na papitwa akora na me sesi mi wo dwom akima wie na me dudwa ya me birthday me ba otoso me no so birthday ti chese ni je me wo one sister bia me ni ti fie di me kasa abrochi kan ho na papa kwasi de drokoma ai papa na ye ni brisam Ahenkan FM abofra ya de pa mama me no chese odwene ho wonti ase se de nana na tibia de awudie sa abreho enti pa kwasi ni dia shada kamera mo eye Godfred Nelson ne nana ba na otese aja wo chechire semu no maame afia tawia wo so onde odwene ho wonti anja abofra onda daso no na so da akura ketwa pa kwasi ya 19 years pagwasi shakura no akura no suni he na mo do na dua mo na wa ho to mo na dunu su sa boys prefect oh okay hey 19 years otimi anyem hey 19 years na so akobi kura 15 for akura 12 for anyem na de o de totu akwa hey afia afia na ye dua dala Upeso give me. Na ya duada. Kase ma se white. Na be mi say. Chese me wan me nti bi da 19 years pe. She, we ja. Ya so na hwa mu anu ade he. Efia. Asam na professor. Efia so ma wu kan me so da ja ko. Na wu ya wo. Wo ko go yi hu ano. Ana da bi ase we da nya wawa. Nwanwa. Chena ni ma abuasi. Awo di jina ho. Ena kura wo me nyini za 19 kura wenya. Adwen wonya. Wonya 19. Na wonim so ko school. Onim pa. Na baya no so se akura ketua bi. Na si we ono no akura no wa yo. Oba ni e wo 16. Wow. Na we won 19. Sa. Mpe si abechina tumuntia. Ana se 19 obro so yebetim na tum. Biyo 18 below 18 yentimi found tum. By 19 ye watwam ye do betum kura. Wonya 19. Sa. Hey, obi di nfie wo so si wonya. Da rutwe na nim baby face akura kitekete kura. Sa. OSS. OSS form 3. Hwe na nim. Na hwa kwada o ma wo no. Form 3. Obi pebi a wonya bi. Be wiasen so pa
Say odino ho a wonti ase. Hwe Spotify. Wa wie no. Wa sha Spotify. Ejina ho. Hey. Na wuti mu se. Na adwempa mu body later testo. Sa. Na krake tuwa ojina we twatwapo ayi. Timi ade ato ekwa. Ye body later testo. But ye nim de we nim. Aha. Ena me kan say. Yese ayi panyin no obi nya bi da. Abofra de obi aye bi da. Okay. Aha. So 19. Me chani bebre. Ti maduru ho, matra ho. Okay. Na ho nye. E wo ya nke bia me ye de che de o ye. Ebi ni o ka se no ope. Opa se ko me na owo ye gongoku akoda. Na wo mpa ukoye sen. Ukoye de. Aw, asem ni nyina. So mo se ade no so de. De ne. Sa de. Oh, so akura bi na no onum kwan. Aha. Wo sumoko wo mo. Jai no ma de ne. Ede nia o ti dadi wie na se akiri ba asema udwane nka hwana nkwaje 19 years o kwa abofra wi afuna udwane so mo hwehwa no chini o so mo chino enanim gan o fan boy nsusu me da asem ni kura di no ho kura nya me fe asem ma no nya kono nya ma kono kura Shakura mumla Facebook Ahenkan 93.3 FM abafra na sabio esi ame no kese oye nyame dia no enifo da so sanso na owura na okọ di sansem hunu no owura ben sisi awa wonti oye da ana akura no wada so oye da onya da osa oya akura okay yate yankoi yanfa dwenchen adwen amafa dwenchire yo na you okra no msi aye you ho Facebook me fa announcement ntwema to boy any SMS ni nie kwasi flake de ne de aba ono no hye United States of Enyinam Kotoku mbeku ya Ghana ha so yengu unda biam toto abrofo din so beko mu na ho no ma ya yi na be na mpo aboa mo sim wo bi abia entre ba na mo tri be fi mu o ma omu omu wa se abrofo kuro din na gugu mu so United States wa na ba aboa mo se pa ye dada ania kwasi wate munyi di